Me a meti here ya me ka say me de Nana Latte Atakorah. Nana Latte Atakorah odwe fa o mante. Me ye emua pade adadi. Me na Akuapem ni fa hene nso ama me twa ko hene. Isane madwuma pa me ye ewo kuro yi nti. Nti ewo mu no say Akuapem TV. Ya ne mo ana ye adwuma bebre wo Akuapem. Baby, I ever call on my program be a woman. I just say, I send me a future mason. I just say, a person Penny Brown, I can't send you on social media. Until you perceive mobile, now classify as someone. Say, will be soon a bayano. Ye, now, I said the air canon. I said, soon as you be a etiasefa Akuapem dia minim ewo okre meka na maka meka okre asamwesa ne se befi okre nti okre ohene ne ohene embohye eye brono ne brono ana bohye medemia me ho ema mfanto ho ene sei mi wo adukrum a me wo amua kwade kwa mante abusua asase a yefi amua kwade kwa mante abusua yefi eprede enya akode nukure wo mu ne se brono ena bohye ewo adukrum ha sana adukrum oba mua kwade ha ukọ olo debi ayensa ase wana me chiro yi waterworks area amua kwade ne achiamede a efi okreso ana awugugwa ena bohye usane na ohwe ne benkum a ye ne abonsen labi abusua ena bohye ukọ yachi ye ne brono a efiri ayakare eye efrede ena mua kwade ne bohye uba na obedu nifa area ho no nso a ye ne akokode a omufiri adukrom ebohye ye ne esankade enso ebohye enti dia mekan nyina ne se eye brono ena bohye na mu anye ohene ene ohene ena bohye ye nimu se kurowura wa asase baby a kurowura wa asase oni amua kwade embohye oni different clans enso ena bohye enti ye kan ya kan sa de a fititete dia ye nana no beto ye ebeto ye a omudi akiri na ono so na ye nso ayeye enkwala yi a ye nso ya bayi ye di akiri esa ni se magwa yi a bidi me na meto ndedi sofo ndedi fo no me na meto so makoma du ba ho dia ye beto ye no ono na ye di akiri ye ni stool land ewo okre ye ni stool land ewo Akuapem nti ye be ye den se ye betimi aka se enne ye pensu yi Akuapem edane stool land asam me muwa ya mema otiewe mu ane se ade a eni ho dada no entimi mfa ba ade eni ho dada no entimi mfa ba enti menya sure se Akuapem betimi adane stool land amana ye ensi di senti ne se aka mfie sen ena sebe ye panyimfo a edi yanim omagia kwama ebi a abeto yen ye kiri mai ade eni ho no ye ntimi nka se ye de ba because amamre da ho dada ne de menya sure se ye betimi asasama na ye Akuapem ntimi nye stool iti ewe ma wo se ye ya ne se adukrom yekuta brono makoma ho dumiensan a ye de kosum nana otutu agwa a enikware ka ho ayedu nai bia me ebeboa me na ebeboa ye nyina ne se obia ton na asase ewo adukrom a onfa nko manifa hene na onfa nsan sha ase bia kro bia enye na asase ho nhyehyeye ewo no an krom na no opese kwadu ne pono no mu enipa ton na asase a onfa nko no ni hu adanse emfa ma no da uhene brono bi eton na asase onfa nko no ni hu adanse emfa ma no ebred hene brono a ewo ho no eton na asase a onfa nko na ebred hene eni hu adanse emfa ma no ni susu se ye de safety ha Akuapem adonten a ebeboa ye amason bia ba hu hia se ebred hene obi ko ton na asase brono bi ko ton na asase no de koma ebred hene no san a ne ya san ma so ye se ye de bre ni fa hene na wasan David ne sa de ni susu se
enye no kwan no se ne ekoyi a nkrofo atete a sebe nimudifo keka ho nsam se de eba ne de enye ne kwan ne ade no me ye sure se ne a nkrofo keka se mo social media yama obi ahunu de ekọ obi ahote ne a ekọ me ye sure se ye panyifo no class mistake no omoro nye me ye sure pa se some mistake no ya hemfo omoro nye some mistake no se ombe prema ye Akuapem asase ada ne stool land we are metimi akama se panyini tie me ewo Akuapem a de aye sro mo ne se se ne amedi kan ye no brono na Akuapem ha obi a wa na asase enti se be ya obi ntimi nwura obi asase mu entonti de aye te se eye nhihye dada eda okre ha ana edukom ha kurowura eye nifa hene judge eye nana otutu eye se obi aton na asase ase be ye obi nwura na yom asase mu nkotonti fakata na bra na memfa mensan hyase na minni ho adanse no ne sade e bas so de ampa ye nyina ye ne beje ntimitu ye nyina ye ho fo se san hyehye dada na eda ho no ohene bia momode se ne kuro mu no se bas e bia wono bi ton na asase a ode bekọ ne kuro mu hene ho na ode ne san hyase se be ye obi wia ne brono foforo wia no yonko brono mu asase nton ma adwena no nti yesre ye ahim a owo babia fiti adonten be se ku e predi abonse se je dada na wo ho na ye be se nyina ye bi so se e ba se nyame ya adom na se brono bi nipamu eton na asase a de be kwa koma ne hene na wadi ho adanse se yi me ebi abono na samesi mato asase se me de ama nifa wadi ho adanse ana mi firi brono a fere se ewo ebi e predi mato ma asase me de akwa ma predi hene edi ho adanse na mo se ye beto asase de ama predi hene do bi ho adanse na obeka se jesa me de kwa kuro pon de on de mesre mpanyifo sa adwumadi ne de omonka na nkoso asumvi emre Akuapem ya do biara ase. Yo, it's your boy Kwame Levels, watching me live on Akuapem TV. You know, subscribe on our YouTube channel, Akuapem TV live. Proud. Akuapem ni ba kofi kranting na rehwe me. Hwe mu live for Akuapem TV no so. Subscribe e wo YouTube Akuapem TV. Proud. Yo, this Blue, you are watching me live on Akuapem TV. Subscribe to our channel. Proud. Oh, this is your boy Atakorah and watching me live on Akuapem TV. Subscribe to our YouTube channel. See all my boys for Akuapem man fit a break. It's all about shut down. Oh, ayiko kese and command Akuapem hene Akuapem na sako de ni. Into the future we go. I'm not gonna leave you at the end of the road. Give me your love and you know it's safe. Baby, never listen to what them say. Yo, Akuapem, beep. Me say nkola no my den on my da. Charlie den eko. This be your boy AMG medical. Mom we Akuapem ni nyina Charlie. Me say nkola no my den on my da. What da crowd be sorry. That fire will strike you for the thing you do to. Hi, what's up my people? This is your queen Wendy Shay. Akuapem, wanna see all my soldiers cause I'm a soldier. Hey, I'm here tomorrow. Na me to be mobiato. Na me to be mobia. Akuapem for your rockstar family. Ladies and gentlemen, Shadi Wokita Bugatti, so yeah, the trumpa, my on a gap. Joe Abedi Pokomi Kofi Kinata or Kodobi so move. I say, Akuapem, why I say. Hello, yo guys, I go by the name Jolly. Akuapem for almost a day. But me promo wo fro people. Yeah, me did the pop skin baby na family is from us so den me just say yente me fro bia afiwe ye nyina ye hia o people no ye hia e wo mountain. The people no so han for people no na ye nto Akuapem kakra. Akuapem TV. Akuapem TV. Be also. Hein.